Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Anope yakabo mo ayaden samno braw en samno edoso ekuo bi ogana ha ya from se odikuro omo ena omo so de omani edi ND samanyoko no nsam a akoso no mu na omo ne Sompa kase edi nkomo bi anope yi yede mu asem ebro yeda so NDC amanyoko no nsam a opani pa bi nso edi atodwa ya etrese ne akoso no eye bibi ntia no no de okata na nitiye no wo hu adekodie ntianti wode nsem ato nsem trofo nso anim na osofo pani bi ade atodwa na asam wode atodwa no woka ade akere Victor Kusi na eye de nsem ana woka ade akere osofo Victor Kusi ye bohwi na ye kɔ domanman mu nso a doma ankobia hene ana akere se odobibia ka buru ka ne kotodwe se aban anhwe anya ade bi a ene ade bi ebesi paa no ano ebeye den sansusu ana afutuo ko adiama auditor general se ebeye a woni a won ho bon covid mu nsensem no aban nhwe na ontuo na mobi na emfa ho yenua bema na yaw amankwa adiama ne bobi ebreyen ne nyina no eya yorhosem ya na efri kwada so enoada eba na nsam no ano ohia no pai ye de mu asem ebra nkonkoma brebre mpani se funu be den ana enko amnamu ya shafi ya sia ya trese yenua yankasa ya bra pani sergeant owusu asante bafi ya trese awerehosem esi ye kase de maamu ewokumase ha se jase no no mpanifo ya mamba ne amane ma wogya no kwan emu asem anopai ya de mu bebra no wohunu sade ensam eko IMF mpanifo so kan sam bi na wode akyere apan ya homeso ne ye pa bomu kwan bi na ye kopiam ewo nkofo amaso a ye bekɔ Bundesliga num yabako La Liga games num na afa so yahwe Italian Serie A na yafe sade niema nso esi eko na nyame ya adomo a bosom ya ye kwakɔ wuram yipia no esa ewuram na eho asem hwan ana ebo na table no kra no sai na esitie na yafa kyere kopiem ewo Algeria man nso a Ghana yagu eho anim ase poto yaje points ama ye nyina kyere no enu akohwe ongos ne dean emu asem anopai nana kwabra kase na masin kunwa mede ebrawi ekwa bi wo Ghana emara se bedwam ho mode omone di Ghana mara se bedwafo no dumadie akiri na bomofo no de na ho apaso nti NDC abanyoko no nsam a akoso no wo so di omano atumu pa na opani a wono na gina ho se pani kwankyerefo sonko se odi kuro no mu no yemfa ye nini nsem wachi yentretre yendanda neema ewo odi kuro no mu aye kinale kemani wono na wone Sompa kase atinkom na asem a wode ama ensam trofo nyina no ayade a na omonso echetre mu sade omonso boaboa neema no omonso tese neema mfifi neema biebie neema style biebi no omonso de nsam no ema ensam trofo na yentie sade wode asam no ma ensam trofo party bia owo parliament no obotu wasesa leadership no MPs nankasa wo caucus no meaning that wangasa ho ko na wo parliament no fan na wahwehwe na ma bosi waye no no yenyim to fi party nankasa no be ya na ho na waye ya ono na wada wache but se party no onye that say MPs wo parliament nankasa party minority no in the party no say one better would say leadership no wo better was sound no but was sound something there a majority side na minority side na sabe for public why am I pay nya no pure ha order what can magana for order what say handsome do mayana one year in the for instance wo better a executive in my opinion better e levy Ghana for United and pay levy so ya can one fact no I pass levy no in this say obi better to ni leadership for parliament may hear can you there ya ba said so what to say one say handsome man do ya there what to say why may the same ya ba there majority or minority was a leadership now obo here Ghana for ya do leaders now what leaders for now wa banana party no so na sabi here ne Ghana for na ye won ma da won ko mbashe beje fi no no won hwe here handsome man and afibia won handsome na wa ma ya penu wonjudo na wa ya ma
party ni pe na executive ni pe nti ye hope dey say NDC wasesa onu wo shine wo ka de bia ye me de ye nyankofo wo be represent Ghana ku ye ya onu dam na ye pen but say the same thing no wo ba be ya onu ze he me on sesa Ghana me he Ghana si ye parliament a wo be stronger wo be sesa Ghana me he nti me he ye kan wo ho nyen no parliament is that onu ye ba ka de bia parliament ye bia o there sabi o ma Ghana for ya asunto ye Director of Special Programs at the Ma Odikro Madam Kenale Kemani ana yetene nka yeda so when this amanyo konu nsam na ye gyina mo mrase bedwafie ho no a na vice at the Ma Communication Committee ya Parliament Sylvester Tete ono ne Sompa kase edi enkomo ne nyina no nsam a NDC amanyo kono eja na no okeka wo ho kakra na wo ye nsacharaye ewo akandifo no mu no emu nsam na akoda pani abrewa kwakra brante ababawa wo bia eka ho asem na opani pa no so de nano atum ya kire se ono so no wo so daye no empone niema ono so huru ye no sadi ono so esiti ensam wase. Some of us know this will happen because it goes to confirm the deep cracks within the NDC and the long-held rivalry between Haruna Idrisu and John. When Haruna Idrisu said he won speaker, Mahama was not in the equation, but now Mahama is coming into the equation because he played a key role in the NDC national election. And Haruna Idrisu issued a disclaimer after Ahmed Ibrahim said that the minority leader had sent him to send a message delegate that the parliament is with. I said, and he issued a disclaimer that no, I didn't say so. I said, okay, wait, I'm coming. So when he won, obviously, I expected this to happen. But I'm saying that, as Sedu Ketia said, they had consulted John Mahama. And the worst of all this is that the reason for this is to say that the 2024 elections will be fought on the line of economics. For that reason, they need to force him. I can't take it at anything away from him. He's a fine gentleman. He's one guy, whoever he sees in parliament, he has a good relationship with all of us. I can't take anything from him. But if the explanation is that they need an economist or a finance person to lead them in parliament, 137, what about the one you are seeking to lead 30 million people who is not an economist? You see the confusion the NDC itself is with. You are telling us that 137 people should be led by an economist. But the one you are seeking, a preemptive leader, you are seeking for the NDC to lead this country is not an economist. Those who supported and publicly declared support for the national chairman have been maintained. And those who opposed have been kicked out. There's been long-running battle between the speaker and the outgoing chief whip, Muntaka. In parliament, we all know. So it was obvious that the system was not comfortable with him. They'll get rid of him. Asam no ye tietia wa woni manya adwen bia no ye be yudi afiri ho sa na opani ya ye fene service at vice at the communication committee ya parliament ne nsamo a wode ma ensem trofo eno na fe yenko national cathedral nsensem national cathedral e dwumadi a aban ya his excellency na nado danko akufo do tianu kire se eja wa hyebo e de ma nyankropon basayi adomo berikesi wo merintemerim ti eja wahwe na wakukuru dan kurunkurun faade ese osebe ya asem betire yen so a ye nyina ye kwatwa ahia mo ne se ya bompa ye na ja wosoro wode honte wahwe ne emira wapede sasase so se de ese wosoro ma dada aduane na fe afom so ne emira to nyina acha yen se ye de cha won he a ofom yen fa yen konso ne yi efiri musuo mu na wona osoro ahene ni ade ye wode ano na ye se yakwaye ne kama na ayefe na no ankyire sam no akwaye bebre na akahu bi ama wapani baaku bi a yefrɛ sɛ Reverend Victor Kusi Boaten wɔyɛ board of trustees members no baako na wɔno na ensam aba afa no ho akahu bi ama Bishop Ayensu Bosomtwe wɔyɛ retired bishop edema Methodist asafo no ano ɔkyerɛ sɛ awurade nyankopɔn he enti sapa na wi asete dabi o wɔtwere ho a wɔnte ase kyɛ ade na akɔso no wɔtwere ho baabi a wɔnte ase se wo pani a yedi wadi domanim sei na mo nyina mo nka mom ne yensi aso danse yi a eno adan sika ne bi nkwanta watwe sika bum sika agesa wo de trog na efa sika agesa wo de abobo ya ene sesa na wo de kogu accountum wonko a na wanum ya wo de wonko a na opese wo account esutuo na wonko a na opese wo nya message wo phone so dollars ne ade na wo dwiri gu accountum opane de nsam bebre amansantwofo kire se woro de wo ka na ka wo ka no ebeye pa kapani we de enko one resign wo nyina ntan kura so be ya hwehwemu mapa betimi akoso Bishop
ayensu Ngwasen fata kaniba na sabota feche anye sofo kusibu atenkotin na wadegana abosede de ombesi cathedral anamba ya ho chechonyi na se yame ya domo wa friend oni nyimdi owo nyina ho brase a owunti onsombe edwuma na bibesa ye obi pona baka kire nankasa mejezi da wa ya krado da obotwene ho kakra ansana echi so basena ba wasena ba osende owozene pa obi bi o na edwuma wa isese no ho ama obrapa na se bibi akachima o cathedral no ho dwumede ho na sabe wo sontwene ho a mengenze oba pepere ho is ever ready da obotwene ho na wa ye nhwehwem na se wanka da ontwene ho mpa na nkasa ya minishinsima okane ho oba mo watwene ho osende nkofi bi wo gana ha wona adwene de woda wo senyimpa nyimdi a sabe de mbiripi oda atwer na wudenya nti ana nkasa papa menyim na kakrebi na menyim no mu de anya da oba makwan na nkofo etitsa nyimnyama ya mezama no do nti wakada ntwene ho a is ever ready mengenze da ujezi da wayi biribi no bi no se wayi biribi watochima na ewiade na se ritwasa na se huochi na obi ogina echi ka chere papa fa ha so boboa ona je edwuma na oreyen wapa na krom na oreye nti se obi se wafuma obi ogina na ne bako no bo ma otse no nti na kasa de mengenze da bakada wafum so kada wafum sha ona ye sonko oye nshirusumpo mafum nti wonje edwuma no nto anade monfume mo megina nchen da waye edwuma mengenze papa bo atene wakada wafum eno achi ana wote se animguase bia ni ho a echense yi meraba enye nyimguase na ode ben ya me mpanyimfo na mbom oda ben ya me asori hinara just unfortunate the mpanyimfo a ye hwehon ya bodo wo Christian sumu na benedem wa ma Christian sum aye oso aye atwitwisi ya ma yemu dodoara in fact it just disappointing the mpanyimfo a wo nyimje wo ya me ho na de ya me na asam ho na wo ya kasepa wo Christian sum wo Ghana na president ojupo ne dimbrodo odi jumedi shawansa na si say etene din ayabasa say shame to Christianity another man people ho na maka nti mase ayawe hosam dam eni ya etwagu ye eye Bishop Ayensu Bosomtwe wo ye obi a wo wa ahomegye mu ewo Methodist asafo no nsam a wo de man samtwerofo eno no afa yenko domanama mu an na ye kodoma doma ye kono wo hene ye wo amasu na oro na kasai ena afa so no osan ye ankobia hene edema doma na nanom atena nkonwa berema dai kusi jabaya wotoso mienu na na kyerɛ sɛ hwɛ pempen wɔ se ne pen ɔho ya na ɛya o etomre bia ya na ɛya papa ɛkyerɛ sɛ yɛse ahemfo nya amanyɔsɛm nanso kuro no yɛ ɔmo adea ɔho sɛ adeɛ paa yɛ wodia paa na wotra hɔ na ɛsɛn no bra ya na ntia se animu o ɛya papa wunya kan ya yɛsan wɔ yɛ MPP ni wunya kan yɛ sɛ wɔ yɛ NDC ni wunya kan ya yɛ sɛ wɔ CPP ni bewi akire na japade a obotimi abɔ ho ban wotimi ahweso ma ntirima beto no bewi akire no na sɛyi na sɛwunya ka yɛ sɛ wo hene na yɛ campaign no mo masene kɔhwɛ we yɛ sɛ wo na yɛ kasa no mo masene kɔhwɛ ade no so nyɛ enti wo so mo kan to mo so ntrase saa na wi ase wo trase saa yɛ sɛ nyahwe a bo sa wo mpena ba na wo de wo kya di agoro so ho wo trase yɛ sɛ nyahwe a ɛda ba hu sɛ yɛ hwe no so bia na wo so nim hwe enti ɛyɛ asampa enti on de wo ka kyerɛ aban ne mpanifo sɛ hwɛ wo doburu ka na chi a wo hunu da sɛ eniema ekoso ye mpontunjuma sɛ bia agenda 11 project ahodoɔ ye ekoso akwan ahodoɔ na ɔse ba akokɔ ye na bufu ye na sekura ye ne tane sɛ efricha masu kwa amasu honom kɔ Gambia hɔ ekwa no awurade nyankopɔn a hwɛ sɛ wonam kwan no so a excavator ben uti saa bebi akire no anya stroke wabasi kwan no so anu apon ba force na wei na wo ye yes mo wonka nti wo hene nti wonde wakasa nya yi ana wonde obeka wo se demonstration pa won hwe yi a ebeba so no wo hwe ye bi kura no emma krom hada no bi kura nti na bakwasa ne mpani sam da che se yade se ha twe papa so ho ni nyina no yade a ha wo mo so ho nti se eba de se yi a na che se aha wo mo pa yade se akwan no ho asam etimi hwama enema timi ba so a betimi aboa ama edwadie ani ade atimi akoso so ho se dwadie ba se yi a obi a betimi akọ aba asomdue mu ebra obi a nso so enkasa ekwan ne ya obetimi akọ aba ebra sabi asomdue mapa betimi ade hene na bibia nso atimi aye kama na mum sa kwan ne nya
akwada ko school a woyam hyehyew pani kwa woyam hyehyew na wanyina no nti yeso mo wonka on de obeka amanya kwa sa kwani de ne ne mesena kan to aso na say wo hwe 2015 early 2016 e be ye say be ye kwani efiche masukosi Gambia tu hwana mon papa kasa ye ni ko video call no office ama se bi onenyo e kra ni say latrite a be ye feel ni nyina e be si amanje ni kapre isanze sase ni nyana e masa e ma na ni je papa so be ye kwana ma ama mpo ni ka be fi Gambia ne be kasa ya ama be start chemasu e cheche mu say efiche masu be di be si be tronano no nkuru be nsia na nson no ho ti be ya ebe bo nkuru no mo ampena pa be si yo yes be ya ma be ye kwani a first school to 2016 ani chese abani call because abre ye ni je pa ni se ba ye kwana mai e first coat na sebio fofi antrata abani koye ye ni se nka baba ne bebe ye kwara no esanse ye Ghana voice ka ye ne to aba ma be ye ne ma be se mo mehwe so du ba na japade bi ho a e so so no kora no kwani mu e se me kan chan se kwani se na si ayo de se be ye no foforo ye be tutu ni yina ye no foforo bi na ya de Ghana man se ya sei isika ni se kan se ne be ne 1 billion ne be ko be 2 or 4 billion na hwe Lucas kwana so aye mesere be nananom ani di kwan so ne ba ye no ye ni aso na mo nananom ye be poto ye be poso ye ya unse ya hunso ye ho abentie ye kwa no se bi ye ni sokura ye pekura asene agenda 111 na be ye no so no kura no be ye ma ya ne ba nye we na nke se bi ye ni be so isanse kwara no eboy ne ma bibiri nhwe kwa masu akopa na ba bia se bi obanye kuta na edu ba bi ni so to aka be 9 nunkura na se bi o ba hwe ase ama nipa kura ba fifiri ye be sere ho abane nsa da nsa ye na no ye betwa wo so ye ho na mo ye ma ho America kra bi emere ne so ne ya ma ho ta option ni na ho nya na ye ba wo so ye ho ene se nanti for edu kra na ye be nanti e be di afrika be nanti ko say afene be so ye be sere ho minsa da minsa ye msa nsoro ho ani di kwan so ye kwani ho nyo maye na wonwie ye aseda kese adam abane ba ye bebere amaye na mo ade da ya koma so kese pa ba ko ye ya hwe agenda 111 na be yo no medical ni ada abanase isanse bakaye se be chebe agenda 111 no biaso yeso no nhwe sene awon kika be de she akwantu na sia nyo no ne be de yo ni sisi ti mesoro abane soro be nsa da nsa yo be mpimpia be ho be mane ye dene be nkoso be nyire be ho e be wie ni ntem ne timi aboaye eni ya etwagu yi eye berema de kusi jaban ya wotosumie no woye wohene ewo amasu ye no ewo bonoma ntem na afenso wosan ye ankobia hene ewo doma na nanom atra nkonwa ne nsamu a wode man sam trofo eno no Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ye koye nimu ewo ensam hofromu na no ada ya covid eba wiase nyina no na kire se covid no ye no yesu na manfo ewuo no na obi nso account eshutu ane se eshutu wo no sabio na wo salai eje emo adie no na obi nso account messages nko na eba ne phone so na account no shutu na eshutu na auditor general report no eba bonte fa covid no ho na no aka ho bi ama ratio champion wo yobi a wonim de ewo sikasamu na ode to abana ni mu ana wo ka kira aban ne se wo sra aban na da ba bi ya duru no wonhwe na wone a sabio o ma dwe so mo de omunim nyansa chai kwakua na sene ntekuma no aban hwe no won yire won pa achi dankanan aban yire wo mo no won bo ma bombo tan na won ko gira mara ni mu efisa sade akra bi esi ahwere no sado mampani ne nado dankwa kufa no aka ye ne se ade ndi obetima ne moma nkwa ya kire se ekono de nya ade se obetimi ne sa nkwa na ba nkwa mu bie mu de na ye se eyade se ehadwen ye pa ne sa asam eyasam a etia te sa abreche bi na nso emodu ye pa na opani ye bra na wone Sompa kase edim komo no wo kire se asam no de eye pain obeka no pain. Within the remit of the Auditor General, those are the recommendations that they can make, but ultimately they don't have prosecutorial power. So that then shifts to other organs of the state, the Attorney General, the Independent Office of the Special Prosecutor, and other things. I think I will just very quickly finish by saying we need to see some prosecution after the investigations have been fully sort of exhausted in that. But it is very clear that a number of these funds, whether it is for budgetary support or it is for direct COVID, interventions, it is irrelevant. What is very clear here is that some of those monies have been wasted. Some have been even possibly pilfered or stolen, and we need to see prosecution. We have to get to the bottom of the matter. Ni ya etwagu ye eye Dr. Tio Champon yobia wonim de efasika semu afei yenko kwada so enra anopa no be nongotwe empamu ewo kwada so nsuom
ya kyerɛ sɛ ben Siloam Hospital ɛwɔ kwada so municipal ɛhɔnom a na deɛ tie ɛne sɛ ɛgya ɛtɔ efie bi mu a na akɔyɛ asefem sɛm paa na bra ɛgya no tɔ efie no mu saa na kyerɛ sɛ akɔyɛ dumgya adwumakuo no asɛm ye monka mo ho momro monka mo ho wo mo wɔ he o abusuafo ya mo di akyi anɔpɛ ɛwɔ Facebook live no so no sɛdeɛ nsɛm esi kɔyɛ no ana yɛde ato hɔ de mo nya bi ɛhwɛ no wɔn de wɔn ahoɔden wɔn nyansa na wɔn atwen ɛyɛ bia sɛ nko betimi adumgya no nanso ade a wonim ho nimdeɛ no na wonim ho nimdeɛ ade bi wɔ hɔ a wonim na wɔyɛ wadwen sɛ wonim na so wanhwɛ antwe amɛn obi a wonim a wanhwɛ ya wo no wonim nti no wontimi ɛnyɛ deɛ wɔsɛ woyɛ na kyɛ sɛ dumgya adwumakuo no na wɔsɛ yɛfrɛ wɔn tretre ahoma no tretre ahoma no ne tomu a mpanifo nso di mirika nwa ya obeturu ye na ebere obeturu ye no na ye nua ba ma na ya oman kwan so aduru hɔ pɛpɛpɛ na ya ani ba bi agya no tɔ ye na fie bi a bembe hɔ nipa bi a wɔ hɔnom eti nkɔmɔ ama obusa mo sɛ muhu den mote ne sɛn ɛba ne sɛn na ɛyɛ den ɛna ɛkɔ sɛn na ebere na wɔde ensɛm ɛma ye nua ba ma na ya oman kwan no sei ɛna nsɛm no ɛkɔyɛ me wo office town nti me dem address area me pie na me ma me ɛka kyerɛ me sɛ na pipi fie ne yɛden so yɛ no na ɛsɛ so ɛsoro na aso so mo fie so bumpers ne doors nti ɛna ne gu bumpers ne so ti ɛyɛ saa no na ɛsɛ cars is one me wɔ se yɛden yɛti me try na yɛden eyi cars ne pie nti me friend ba na me kom ka so benefit me friend ba na ne ba ne so o inside na me sɛ wo inside ne ja to fie no na wo hu yɛ no ansa na mo nyina yɛ pie nti mo pie no de car case ne brɛ me so the brɛ me na me two see how you and I me call fire service for them but emum no kro ni there yana fire service me call you know me call fire me dey say me bo hazard na me call na me di speed e call eti me call you know me call for mo be about so ma frigi o mo ba be na me twa mu na me yɛ dem video enti me say fire service for car di dwane eti me di kan wo mani enti me tu ma ti na say car bi am biom and me say twen ya na mo ba na mo so mo kan for two enti me di o mani ma me di o mo ba no am say dan me na mo hu say car for force yɛ o mo de car for force wo ba ku su yi RAV4 by escalate the moment and cars bear 4 be and RAV4 by could be seen when near it's a bear 9 roughly my joint shall anchor times because we'll be enemies is BBC so na net people your number we no see there and I'm a car hash and I'm this am no so we and I say baby and I'm going to na and I'm say anyway fear horse na mo moye na mo free fire service almost fra almost woman fa almost fra almost woman fa when you tie mo asa na mo nyina so wo there mo wo akire ho Ansana yeti mamu mama Sompa 93.1 ya omu de pie na omu de kina ne omu hu efa ye omu de ma baba no tuba ko na bo yi ofu ono su tuba ko no tuba ko so kwa ko fire service for no ko fre omu oji no de omu ba etu oya kra na o se na da mo mienku e na o se ayo fort kakra wei ɛyɛ awerɛhosɛm yɛ nuada esi yɛ wɔ asantemantam ha se ya kwada so ɛne ne mpɔtamu monkafra mo nsɛden ne mo no mpempi no ya ne yɛtaa ka kyerɛ mo sɛ dumgya adwumakuo no mpempi no so ɔmba afidie so no ɔmo kasa ɔmo ka kyerɛ sɛ line no ɛyɛ a momfa ani agoro bi wɔ hotimi frɛ na wɔyɛ rough saa ɔmo nso yɛ nipa adeɛ bi wɔ hɔ no mu a wokura no sɛ wokura phone na so bi flash wa wokura no mpempi ya na wo butaafu tie srɛ mo ada ya mo hwɛ na mumwa na omo so mwa na enye fe yenkɔ yanim wɔ ensam foforom ye hyɛ afiasia no ye bɔ ma bi ho sam kase bi sɛ ye nua bɛma ya wɔyɛ police ni ya police adwuma no a wɔyɛ no ne din ya ye frɛ no ɛyɛ owusu asante bafi na wɔyɛ sergeant kyɛsɛ ye hyɛ afiasia ye kɔ 31st ba ye ya osumi ma e ba be wiye mu ana saa yɛrɛ ho sam no esiye na waka anti-robbery unit no ho wɔ asantemantam ha sei yɛnua bɛma nya mfinsia aduasa enum ya kyerɛ sɛ wɔne ne ho kani Millicent echa agye ya wɔno so nya mfinsia aduasa mienu ɛne yɛ bakora yɛ wɔnya bosome miensa ya egya ɛhye wɔ mo no saa yɛrɛ ho sɛm no emu asɛm ɛna meka ɛde akyerɛ wi nkonkoma brebre ɛno ada na ɔyɛ amamra ne amane ɛna ɔde body no a aka no saa bɛɛma yi ne yere ɛne yɛ bayi
deɛ ɛkaayɛ no ɛkɔpie mu ɛwɔ adomfɛ na esu ne deɛn bɛhwɛ apolisifoɔ paa esu ɛkyɛ sɛ na ayɛ ase fam na ayɛ awerɛ ho kyɛ sɛ wo na wo se w'ani ase yɛ den sɛ deɛn wobɛsu na wohwɛ sɛ deɛ na nneɛma esi kɔ so no a polisi adwumakuo no ɔma yi kyɛ sɛ obi ayɛ din ɛfiri sɛ deɛ ato ɔmo nua sergeant no ɛbɛtumi ato wɔm nti na obi kyɛ sɛ yɛsɛ wo yɔnko da na woda nti ampa no a polisifoɔ no kyerɛ mo hu sɛ ampa wo yɔnko da ɛne woda na sɛdeɛ polisi ni firi mu a ɛyɛ polisi adwumakuo no mo a noma bi ɔmo yɛ no kama bibia wɔsɔ ɔmo yɛ de gya ɔmo nua no kwan bia no ɔmo yɛ no kama ɛfiri adaka no kɔsi bibia yɛ ɛyɛ bambɔ mu nsɛm ɔmo atumi yɛ no ɔmo yɛ no pɛpɛɛpɛ ɛnde ɔmo adwuma ɔmo na ɛte ase asɛm bi wɔ hansɛm twerɛfoɔ yɛ nte ase ɔmo yɛ bibia ɛde ma yɛ nua bɛman sergeant Bafi na wɔne a wɔba adwumadeɛ no aseɛ no ɛyɛ police mpanimfoɔ bi paa Director General of Administration COP Christian Teteyehonu, Director General Legal and Prosecution COP Nathan Kofi Boache, Director General Human Resource Development COP Frederick Adu Anim, ɛne asantemantam so afɔ yɛwura Simon Rosɛ Mensa ɛne aban mu mpanimfoɔ yɛ akyerɛ sɛ wɔne a wɔatwe wɔn ti sɛ onya frankakura di bere na wɔn nsa bɛka NPP amanyɔkuo no Canada a kɔmprɛkɔ Japan chama wɔde ne ho kɔ akua ɛdɔm ɛfiri soro bɛka fam kyerɛ sɛ wo a wohwɛ wɔ Facebook live no so no kore nyame anim nie yɛse bɛrima nsu nanso bɛrima deɛ no adeɛ bɛrima su yi kɛsɛ wohwɛ police adwumakuo no pa awurade hu yɛ mmɔbɔ na sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛkɔɛ no nyinaa akyi ASP Francis Atta dwa so de se police commander bɛrima nsu nanso mmea n'ani kakra ɛne nsɛmtwerɛfoɔ gya moaba monye kakra na wiase nyinaa nso ɛnte bi whose funeral ceremony witnessing today was enlisted into the Ghana Police Service as a general recruit in 29 September 2006. After months of vigorous training at the police training school in the Upper East region, he passed out on 27th April 2006 as a general constable. He was posted to regional headquarters in the Ashanti region and later to anti-armed robbery unit in the same region where he was serving until his untimely death, 16th January 2023. The late J. Sergeant Owusu Ashanti Bafi was promoted to Lance Corporal on 1st January 2012, Corporal on 1st June 2016, and Sergeant on 1st January 2020 to the rank he held until his untimely death. As a policeman, the late J. Sergeant Owusu Bafi was exposed to several challenges of practical police duty. Available records indicate that he was hardworking and proved equal to tasks assigned to him by his superiors in rank. He was known by both his colleagues and civilians as being affable and highly religious. Both senior and junior officers he worked with at his unit had a very good opinion of him and assessed him as an officer who was level-headed and had a very bright future. Although his duties sometimes entail a lot of risk, he never shrugged his shoulders whenever any assignment was given to him. He was a man who executed his tasks to the letter. General Sergeant Owusu Ashanti Bafi, you have fought the good fight. You have finished the course and kept the faith which 93.1. Radin hu ya mobo na onchechire nyina yewre. Ema wiase nyina hyeden ene ya konkankan police adwumakuo no ene yenua bema Bafi yenua ba cha ene ye ba na Rade won hu omobo na ompe ba bi pa emfa ema wo mo. Ejina so no pay na yako agudie mu nsam. Ghana Premier League no games ni because Lagos Cities 1, Bechem United 3,
Tamale City 2 Bibiani Gold Star 3 House of Folk 1 Mediama was Menua 0 na ene nyame ya atomo a Brekum Chelsea ne Dream House ne bebo Krobia Kumasi Asante Kotokoni Kotoku Royals ne bebo sanso na Samates ane Ken Pfizer Aduana Stars also Jawa ne Accra Lions ne bebo Tamale ne Nshate ne bebo Olympus ane Kalela United ana bebo one table no say ne city House of Folk Dikan with 24 points Aduana Tosomi no with 24 Bechem United Tosomi and with 23 Bibiani goes at Toso 9 with 23 Accra Lions Toso no with 24 Kotoko Toso Sia with 21 sanso so na Dream House Toso and Son with 19. Accra Great Olympics IDK was high the Pandi Tosun Watche with 19 points. Tamale City and as a Tamale Wamotoso and Kono with 18. Lagos City Tosu Edu with 17. Mediama was Menuya with Tosu Tobacco with 17 points. Yana Mwasan and Sofia Kola Liga Cadiz 0 Maloka 0. Cadiz 2 Maloka 0. And of course Friday no Girona 0. Sasuna Barcelona 1. Sevilla 3 Elche 0. Elche Sagim no Omuti record Getafe 0 Rebetis 1, Ameria for Espanyol 1, and then Yamiya to more Reveral Toilet and Valencia Nebebo, or Sasuna ne Atletico Madrid and Nebebo, Celta Vigo, Joseph Edu Nitimono, or ne Athletic Club and Nebebo, Real Madrid, and Real Sociedad more form pa, only Real Madrid and Nebebo, Real Madrid Yamunya careful pa, Villarreal and Rayo Vallecano and Ebebo, Yamiya to more. Na utimi bo wi a onyambo ye ne de sei na table no AC atie Barca dey come with 47 Madrid Tosumiano with 41 Real Sociedad Tosumiansa with 38 AT Madrid Tosuna with 31 Villarreal Tosunum with 31 Real Betis Tosunsia with 31 Osasuna Tosunson with 28 Athletic Club Tosu and Mochi with 26 Rayo Vallecano Tosu and Kono with 26 Sasuna Real Mallorca Tosu and Du with 25 Ameria Tosu Dubako with 22. Top scorers in the same city here. Robert Lewandowski or Barcelona was 13 goals. Sansuna Joselo etoso or 11 goals. Osina Academa Espanyol. Sansuna Iglesias etoso miensa with 9 goals. Or Real Betis. Karim Benzema etoso 9. One also 9 goals. Or Real Madrid. Sansuna Alexander etoso Inum with 8 goals or so Sinakai at the Real Sociedad. Igo Aspas Etosunsia or Celta Vigo ni Joseph Edu and the Siakai or 8 goals. Ansuna Vedat Morik. One El Maroka also 8 goals. And until a Huasam and no Afianco Bundesliga no Bayern 1, Eintracht Frankfurt 1, Hoffenheim 1, Borussia Mönchengladbach 4, FC Freiburg 3, Sassuna Augsburg 1, Hector BSC 0, Union Berlin 2, Werder Bremen 2, Sassuna Wolfsburg 1. And then Yamiya Dumo Saka over any FC Cologne and about Leverkusen and Dortmund and about Yanama and so on table no Bayern Dikai what 37 Sansuna Union Berlin Tossum you know with 36 RB Leipzig Tossum and 35 FC Freiburg Tossum 9 with 34 Eintracht Frankfurt Tossunum with 32 Borussia Dortmund Tossum with 31 Wolfsburg Tossum and Son with 29 Sansuna Borussia Mönchengladbach Tossum with 25 Bayern 04 Leverkusen Tossum Kono with 24 Sansuna Werder Bremen Tosu 2 with 24 and after so men so 5 Tosu Itubako with 23 Sanso so and one top scorers and Sansona Nicholas Fulcock one or Werder Bremen or 13 goals Sansona Christopher Nkuku our RB Leipzig and no Chelsea with 12 goals Sanso so and Marcus Thuram wake up no Jini Din yepa Oba Jini Din papa France na branch no one also 10 goals Sansona Jamal Musiala one also Bayern or 9 goals and after so Vincenzo agree for also 9 goal FC Freiburg and one some and no abusia AFCON no egusu ya ekoso na mamimwie ewo Serie A num na yehwe na yemra AFCON no so Atlanta 2 Sampdoria 0 Inter 2 Cremonese 1 Empoli 2 Torino 2 Lecce 1 Salernitana 2 and then Empire AC Milan and Sassuolo and Bebo Juventus and Monza and Bebo SS Lazio and Fiorentina and Bebo and then Empire Ebeja Napoli and the Association Sportive de Roma. You trying to tell friend AS Roma saying that I want some ACT one table on Napoli did 50 points, Inter Tosumiano 40, AC Milan Tosumians 38, Atlanta Tosu 9 38, SS Lazio Tosu Enum 37, Association Sportive de Roma, AS Roma Tosunsia with 37, Sansuna Udenis Kane Humano Jabadun Timono, Tosu Enson with 28, Torino Tosun with 27, Borona, Stivian Pian Timono, baby a Tamu, Hona no Siakain. Tosu Enkono with 26, Empoli, Tosu 2 with 26, Juventus, hey, Akomko, Juventus Pani, Juventus Pa Tosu Dubako,
with 23. Top scorers on Victor Osimhen or Napoli 13 goals. Sansina Adeyemi Lukman or Atlanta or 12. And now faces no Nzora or also Spezia with 9 goals. And now faces no Martinez or Inter. Lutalo Martinez no Abrante one Lukaku pa Lutalo Martinez ni Lukaku janita ni mwa. Just akwamko or also Tosso Miensa or 11 goals. Sansina Dia or Salernitana or 8 goals. Sansina Anotovic or Porona or 8 goals. Sansina Zakani or Lazio or 8. Rafaelio Portugal ni Abrante no Brante Chelsea pe o ma una na ma kire ho saa afei Afcon Tese Ghana kwaye World Cup a ankoyie Afcon a ankoyie local boys yinkọ Algeria no mkọti yanim nso a first game ya ne Madagascar mo hye 11th minute and mo hye Omai ba ko ama ye fa ho qualify ye na kire se ye koyanim munsa na yan koyanim a grabu hyeche enro on the 11th minute biam ana konadu yadom central defender adema House of Folk o sha no own goal agurade nyankopon ye ba ye second half no anche goal no masasa ye biam enim gwase akwa ba o edam ase mayade ye wai nyame nsra mo pa Blagalazis Asante Abu Benedict and Samufo news to me nyina damase nana kwabra kese na no pay me DJ Rocky and be ya adwuma no edemam ye sori so ama fache dwumade no atumi aba wakwam wote yanka Sompa 93.1 Sompa 98.9 samre de fache na eba wakwam ene anopay edemu nyina mo